TV one SuroWiase anache se unyini nche enti se bia wo history bi anasa story bi na pesa one ye che ne ehu dia fa ye number no e wo screen ase. Chom se woni ndi eche de bekoso bia no ye de brem eye anadwo no ye de anadwo de no ebrem na ade achi anopa na chese abosom no nananom eseso mutu kro ni so anamon na omokoko ni nam krom no mkohwe de ko ni ne eba ansa na dwabo kese no aba behye ase na de woni guso a wo hwe nananom na etumpasa ewo kro no mu na de ekoso wo bia no omo ba fi a eja nananom etimi aye hu bibi eno woni guso a wo hwe no afi no ye wie ya ye ba na amamre ne amane na eguso a woni guso a wo hwe na amamre bia nso no yesi ye ntoto na senti no na de bekoso wo bia no SuroWiase amamre ne amane ene hintasam ne ye nensino bia koso wo bia no ye de beba beda won na nia wonti ase wo bia no nso no bibisa Go kile ka go ri ti ni no de. Asuo nyu.
amane ene ekoso anajo no ye de ni nyina brem na de chia no pei esese yetu mpasa eko epronum na amamre ne amane ewo bia na ekoye de makuro no ansana yetumi aba abibodwa kese no ema dom free brane eba no etumi momo so do munim de munyansa ene eye nananom nhira abete echizi ebi oni gusu a o hwe eye kronim yetu mpasa anapa no nananom de amamre amane go form asa edi ho na afenso no kosia toto ebemu etuto bemu se wa obibi na ye no fakoto ye ewodua na etuo no etimi eto ho no sinze wo hwe ye di asa ewo street ni mu na na chese eya mamra ye ba fie ebeye na na we de de ne yesronko otwato ewo kuro ne kurachi na asa ne kuro fie beto ho no na chese eye fie petepepepe se no nuguso a o hwe no ye free kuro ni ma ye di ye ni echiremu ewo fie na ye de amamre amane ni de wo ho bia no yetumi e de akwa akoto aso ewo ho na semoni ene etwe Oboa bala na jambu aso na yo
Ayefo ye free kromo eba efie no amamre ekoso ewo kwanim ye de kosua eto ho e de shinap etwa ho ehyiaye ne eka no nana tisi epa no na wakire mu e de amaye na yekoduru fie no onsa atenase bo ne yenko obi de wo de woni guso a wo hwe ye de eye Komfobaa na ye bebo na atenase ye Asuo Abene Komfo no asesedwa na abeso edihile etwa ho ehye de bi ekusu ekwan ye fa so e de abona atenase no eno ene woni guso a wo hwe no nananom ebetwa ehia wo circle nim na mo de ababaawa eye Komfobaa no na Asuo Abene no atenase sedwa no so imprensa edento kaso imprensa afi no na chese de to so last one de ya bona atenase hwe be oye den opo sisi ono ede ye Komfobaa ewo ekuro nim eye dome boanim dome eno ene woni guso Our Brazilian habit. Ayefo aya mamre ye de neto eka akonya na so mprensa wie ye no eye agofoma egoro etwa ne ho hia ye firi ho no akonfo enso eye omode omo na tenase akwa aba waba tenase akwa aba waba tenase omo musuma ya ba ne omo musuma mba ye nyina ye akonfo no de sese omo be ye ede ma eye Asuo Abene Komfo no omo ye ede enma no
dɔɔso a wɔyɛ ne nyinaa nti nana ɛsɛ ɛkɔtoa so ɛwɔ activity yɛsua yɛnhyɛ ne nson na yɛma no ka
platform no so na ene de o se jabo odina kwala ba ko abefia o bana na se eno we do so a okay e do me eno we do so a okay de e ko so ha bia no ye fa e de abramo na anado no e be e na ko aso ye fa ni na e de abramo e so be do agente na se ko ye Asuo Abene Komfobaa ena ye na boache bona tinase e wo do me e wo eye bia mo ase enkotem we ni enkoso eni eje de ko so wa bia no